dream maybe who se carving baby and ma jina on 10 nyina ho bibi na ewo mama wiase nyina hu se saye no kore eh muda mutumi confirm asam ntempa o opanyi sanya bo ho akire ya aka se de ekoso maame akoso ase wan ne mantem no onka na koma ntu ne yem no fa dukumo ne yem na nche nyame bema ne nsa so ye hu ane se watu anamo wa ta anamo na wa hu ne maame no ya pepe banye papam hu amuhu no ankasa eni ba bi di yawo muntimi na mu mututumo ene ya mu pem fufuro na mu bawu we kra de enim de ewo na so omukra sori eti omu maame omu no maame nya adwene no dream maybe ehu se carving baby ane maame jina on 10 nyina ho no bibi na ewo no mama wiase nyina hu se saye no kore muda mutumi confirm asam ntempa o opanyi sanya bo ho akire ya aka sade ekoso maame akoso ase wan ne mantem no onka na koma ntu ne yem no fa dukumo ne yem na nche nyame bema ne nsa so yempo de yanim sa no na nyame ama ne nsa so sa afa ne nyame gusu ye so onye o ye kra de yanim o de ye hu ane se watu anamo wakọ sa anamo na wakọ hu ne maame no sa ya pepem sa anye papam hu amuhu no ankasa no enipa bi di yawo muntimi na mumututumo sa ene ya mumpem mu fufuro na mu bawu we kra de yanim de ewom de nyame hihye papa ni ya ma na koso no anam ne kwanso ye ntumi mi nkire se enu ni anase bia we no ye kodum le bi na nyame beba ne nsa so abonsam betumi ayade bi wan hwe abeka se ye noa bia na nye noa bi so na ye noa ena nipa da sani mututu no a ontumi na ebi aye ne ya bia sabio e ma ne da di sa se honhom boni party ti nipa bu ampo obi achima wo ne ma bosomi nkuno so oya de se nyu ono kwa na nyim no wo mo mpo a eya ne ma obi ma no a ebre bi aduru ankura akọkire do akire maame no haw ti wo TikTok so wo wadwiri mu no ka vini ni niamo eta wo maame saa na wo tirim ti wadwini so mo nkohu maame ne da wo mo nkwarehwe maame ne da na mika se da lumba na awuo ana muso jare na ira kosu asewa o saa na minim se da lumba awu na muso na ira kosu asewa no ja no na da lumba ja kosu asewa no de mu ye de na chese ne ma no su ja kosu asewa ne ma no o muso ja kosu asewa maame ye da lumba wu wie ye achi muso ye se ne da lumba ja ne akosu asewa no mo de mo se kire se da lumba ma no wo muso ne wo maame ja maame yo after ni papa wu ana ni kunu wu mo problem pa o ma hu bibi wan ma hu bibi ana mo meka de ma hu kire ye because sabahu ka mi ni nua mo se o mo akwasra mo maame enu aye yade ama na dudum yenu nipa sori te ho ye life di nkobo bi ntumi ntena AI VI CW CW anya no kra CW ama nko ai anya nkura na maame ne kra so anya maame akosi asewa sasa na be po akoma atoyem wuti wiase de be mo akoma atoyem se obi ma enhu ne da obi ne ma ba yaka eno ne wo akoma atoyem ade a wuti wiase twen so obehu no mi aka mo papa no me aka mo papa na da bia mikasa bi bebre na bi so bebre achen bi because empire pass ani wuti paye ne se obi akohu obi ma behu no no matena se adidi eye wo ayam hihie because she wo tim se maami bi ma apo no enti no ne ma wo ye okay wakatue eba no ntumi huna no mu da me se mo ntena se di mu aya na mo tete wo maami akoso ase wan sensemi hu no ba bia abedu ya tratete o ya dum paibo ani nyame a onye na djuma because nature ni nyankopon kwa na di nkunimdie yi ba maka kan enu ho adwuma nko na yenye na bibia so akira wo se nipa afam de na de ma me e beda ni se ye sa adwuma no ye ntentena ayo de wo se nipa fa ne mram na akwan mu de bia wo se na ho odin mu nipa tumi ye bia no obi ya ye nkoko nkasa ha ma ho odin ni ho entimetena se da bi ye wa afam de bia wo betumi na baby a stronghold wo me no me enu baby a ye ginan ye stronghold ni ye nature ni nyame
enti wono na ye adwuma ne ye di afre no minu bia no de bedi atam de nke be ye na ye de be mpaebo na wiase nyina so abehunu se nya maame akosua se wa kunu a wagya no omo be ka kira ye se woni ni jaaye 17 years ebi so be ka kira ye se woni ni jaaye 2018 no nya no nko na enipa waki tia o se maame akosua se wa maso be jaaye ne maame ye enso saa be kan asem ne ho muhu papa na mo de tumi a etete mo no ebe bom awia tete atofom maami a watumi anyi abobra 43 years no wo mpa e mo de sa ne ma odfo ba awia se be pono na be ka ono nko a nyame betua mo ka papa mo de nyame betua mo ka kra understatement mo bra mo be bra no minim se de mo be si atrechire mafa ya nyansafo no nyame tumi ne honhom tie so no ye hu ya no ye hwe bompa ye hwe kire se we ye de nyame ka so obeye no ana we ye de bonsam di kan eba be ya me hu de to aso no ye hwe kwampa e be fa so se ye nyame de na obeye na abo se ye nipa na ahye adwuma so na ebe start ya na ye hu na akwan no a ye hwe kwan e be fa so no wo wotie che o de onya hu ye ya because wo da wa da ya maami bi obra wiase saa wo ne mma ahwe ne mma no saa maami ne mma ne wo mo nka ene ne nka ne mma ne na ya aka eye wo wani gisam samu tani pa bom ba yi ahu na enipa no kra ba yi onti ase kyese ya teso amam minim de atete mu da minim de abo anwumre 12 nipa te ho oba tan a wawo ebi ngoi na wote ho wani age se wo obi ni maame eya aka be say maka tro se movie bi kwaso wiase obi ahwe bi movie so acha part 1 and 2 part 3 4 ekosi sai edumre bi a ohwa ya on kra na enye wakono bi na ye nchan permanent work na movie na chi nyankopon be mana besi no eno ne ye hwe na wen makoma ya mu yayi ene bebre mbadu mu TikTok o man hwe mo bedu ma account bia mo o wiase bia encha kora mo be cross ni nyina I'm telling you akake tuwa bi mo be dwane free social media ne so no kora pa e wo na make akira mo no ye hu ma kira kwan biem free sade anyame be ya no you have no idea eh na dia na fie we nu na mo hu saa no ya radi nyankopon abusefo no panyin sanya wa wodi machi bia wonim the last time crop panyin sanya sa be boss say enche maame akoso ase wa ka ne man kitinkiti bo mfa dukummo ne yam na aka kakra bi ansakura na 1 year yi ka be ba ha na nyina ehuhu ne ma ne de ekokoso ne nyina na enra nyina ya hudo be ka cha osanya no kura bia oboa maame no enra one ne ma no hyiam Calvin wo hobi ne ba challenge wo ho siara ne so wo ho wo mu nyina ne hyia ye sa gathering kakra efefe enti nipa so de nyina nim bia kokoso ne asem we how spiritual a eye na ba bia pesa anwumre ye fa no mimi se mi to hoyi ma adwuna ye mbebre although da bia me na me show nkran se minim se ne ma we ye besesa ne de enti na me ka kire mu da bia sama mu ni maame akosi ase wa ba bia atem ne mfanye mpaebo na bibi enam kwan so ba se no nie no menya hui ana se wei eye kwan bi a nipa nim sese etumi ema akora ekohuru maame kora bi kora yanim de ewom because sometimes nyame be ya de no anhwe ya bibi betumi bonsam betumi de bibi adi kan hwe be de se no a bi nso a na bibi de akire bi nso a na ye no a na nyame aye no na opanyin sanya na nyame efa ne so ema wote sa anka ne ka kire yen waka ne so many times enti na de asi nyame honhom mu ne se de nyame dom no akyade mo otumi ne honhom ene ne nti ase ahwe nsem no de no waka kire no eno a na abamu ana se ya hwe fufura ni kwan ana still ya me ani na ho ba bia ye gina ni de asi nyina ne enkoso me empa ebonye kese oda roma eho adesua hia ye papa papa fi se nei enipa dodo na afra mi bebre mitumi ma omo answers because
say emi ani na ho na efia ugidi se wei nya nipa bi na asoma ne de enye ho ahwani udim se wanu ne ho ebi so kra kire se oba ya no bi si ntia no ma na ni da ho tutum so okrom ha nyina no odwendwene ne maame ho ene ade a Calvin no owo krom ha nyina no obeduru krom ha no ochia ne maame enti mo amadwen mu se manije nyina mo twan ne se Calvin ne maame be ya aka no ayaka de anu am ntabo na emo maame no decide ma akola no because o panyini 30+ years there na oko decide am obi a sabi ebi kura ati aware ase na ebi akwa aware akura wo enti ayada no okwa akoyesa na emo minim da sasa ma adwene ya mo se enipa bi ma adwene ya mo se Calvin ne maame nkasa why na kan sa asam ne kire mo enti na mo hu no ofie okeke no makoma ya mo ya mo problem papa mo be papa na mo nim U10 bi any revival kesie bi ebetie si wiase a enka mo plans na ma hyehyɛ physical ni nyina no mo plans na ma hyehyɛ physical wa adwe se eni ema nyina adi ya hyehyɛ adwuma mra bi atwa masi wa adwe se be sense this time akokoda ana kokoda wonim strike anya me be strike ni pa atia ni pa bia bia kata ba ni pa ta ban afo a ka me ka kira ofa asem wei ye ma ya ho odin na ye stronghold ye nyame a wo be kata eni na echa be keka ne ho nya kese a me no fu kam ka kira nka ba gya bi ena ya sisa ngra to pa for the media ne so asama wo court bie ye no wo mu ti media ne so sa maame akoso asewa ele ya nyi ntum na bi fra mi no musu obi ani ho ya jaaje o asem bi na asie maame akoso asewa ena ne ma akosra no say ya adwin papam say nya adwin papam ye nim ofiche nim so omo do omo maame ye nti e kasa ya adwin papa nya adwin papa ni pa boni ni tumi hye nipa hyehyɛ asam na maame bi atete ne ma no ode odo atete me ne manti ye tumi fa kwan bia so hyehyɛ bibia ya adwin ase ya hyehyɛ ade ama nkora bi ata o maame wo ho osere enkora do omo maame do ebi ebra bi mu no so obi nya adwuma bi de nkura ne yeye a ta de omo nta ho maame ende fa so otiri na adwuma bi a de obi mabaya bi aso bekwa awieye ti se na bi akoso ikura nkwa awieye pa me se adwuma bi a wo de obi mabaya bi bekwa awieye enti ano de fa so otiri fu ba bi da na aniguase kase no aba ma mu no a motete aposo ayere mo ho ele ya ntintum ma fere papa se ma fere ansa muti akoma mu yawo wo kura nya wo ba obi ba wo pesa a time ra wo ntam a time ra baby ni maami bi ntam wo ansi saa o se ama wo no wakoma ya wo ya adenti wo bi antai ni maami obi ntai ni maami no obi akyere ni maami anan kabam wo obi ni maami ntam eya wo ya enti ehu ya unti nipa asore ana ntum akwana sisi me ka kyerɛw mo fare nya me atua mo pika wo gusu tua mo ka ba na mo ka ta damuro na ka ta sa ayo amfa sa na ma adwen ya mo afede ye wa budie na dumra bi a yakidifo mo mama kuma ntu saa o sangra to pa bi tibabi ti media so na ansabo ada court no te ho amo anu adi class enkosi hwe na omo ko chaja dum ba japade kotai aba kakata anu ankocha so e de na announcement sa watu mi sa wo che no ansa ko akocha ayo makuma ya moya ni meka ntro nkofo e show interest wo ele ni ma ni nyina akọ o ma file wo court e da ho ele na da ho ni di panko a o mudi wo so maami akoso ese wa na okọ ye na odi ame brimpoma akọ e ka ho no o mu yetu maami akoso ese wa enda dru baba Calvin Fosu ka ho 3 Denise ka ho 4 yen sister Priscilla enso di akoso ye mfa nka ho no so 5 owura confuse the career control so na affidavit of interest ko 6
Tia kachira omo kasa achira no obisa se. Ele ni nka hwe ya. Kaya dan na nka nipa ahodo koka ho. We mutititi we so. Kwafo bi nya wi hye ne eti bofom na ya adwene fo na asam ka eye omo ya no mo hudo omo nka. No anu ada na ibegu so aka bibia na ya ya na ososo. Na makoma ya muya ene ma me bi ofre cheso ntimi kura. Cheso ntimi kura to ans na me huem se basa. Aya na empire na me boma mo se bibi nto so. Ko pressure na ni pande fra me nya sure say saa time ne ko ofre me kura na odidi. Ko ye de aduane ma kura ntimi ni. Ayam hihia da maami so adaya tipaye ni bi pate so oni across maami akosi ase wale ya nyintum na oya court kudi ya nhwe da bia me ka kire ma beka se yedi agro ya nhwe de nyame be ye o ti ba bi se maami akosi ase wale ya nyintum na ha ante wo ya judge wa hu sa e kwa ni dem kokofam kokofam wo kwacha that room beja pade ena de wo wonim that room beja pade sam ka acha maami akosi asewa anyamwa abasa na brala ya konfo nyina asore brala konfo wo mu nyina asore so mu wani wa no e wo that room ba wo abra bom acha akosi asewa praise the lord nyame nka mo besemo betia kumamu yaw beti brabo beti yaw ankasa ewo mumunim fie yes empa mo so da so susu sama bi bia ono awo ne ma sa maame no ne ma ne nya problem na nya ni je emfa ma no wo beti yaw wo fie yaw mpa wo fie da wo so da wo so yaw mpa wo so da yaw na so maame ne nte Fisa watima wo ma boso me nkono ma miensa na wo wadi gene se mane ne maame ne be yaka sa yawo na asam ni si ade wo hwɛ de si anka de bebre maame no sa yawo no wo na wo betie ne da bia wo betie ma de la time ade betie yawo no e betie fa utiri ma mo abodama ka woni masam awia kete ni pa bia tena asusu ye se maame akoso asewa ade fata ne sa ne mane ne be yaka na wo wani agye no akoma atɔ yam no saa nipa na de yaw wo betia na the last time e be fa utima mo abodam awia kete e okuro yi mu da bia wo bia be ka no musam Oni bi mai aka wo are chichire sam no yankwa ahoma ne so patro for panyi senya mame ne ene opanyi senya nkodi nkomo na de si won na aja woni adi mu nkomo bebre na enra yehu sa ekoso saa no na akire si enyina ye nwanwa mi wi aba mu so mi si nipa bi mu last period amutumi nya ani ni ahoden betena social media so camera enu amu na mu wo ye o ti mu wa bia mo nya bi sabre enu amu na mo wo ya bia mo tena se ba oposusu ye ka to obi so aya maami akoso asewa ya wa ba mo so no nya ahode mpo no wa pia be so camera enti dia mo ya ne ya de camera be ba beto ni ngwase so ti dia mo wa na mo ye grace period mo nya mo dia mo nya apa fa ye funu afa fura wo da ye kra ti ya hu de be kasa o fa fura tumi awo wiase wo akoma ya wo jashew afiri sa maami bi ne ma ka abomu didi adiana hamo sano adiana hamo keba bibia ma kwa mamo musua pa na mosagu mo sano musua pa na mosuagu mo sano sa enti do panisa nya be ka kire ya na anim sa spiritual asam ni esi nipa bi ebopo de ekoso o ka vi ni nuamo etia ne maame no eye pobo ne ade
na sunsum no bra bi beba emu bete no mam ya hunu nkwafo a motachire so obi anka hwe bet sada dad no baba ka me ni nua mo ekosra wo maame eno maame to nsa na ye wo yawde a na wo kire se de na ye hunu ne de na panyi sanya ka kire no na ya nokre na bibi de ekoso na nyakwa kum ho ani mu ase papa kanya ni bo se nkwa akeke o ye interview ya panyi sanya na ye frɛ no anya ho nkwa na obekɔ any areas ahodo bi opɛ so ɔde yɛ kɔ yewi a matoa so ha because adoma kyɛde nyame de ama obi a da bia no ɔka ɔha ne anim si edi agro because ohwɛ de akɔso idi ayɛ sɛ nipa kora nsusu mpoda sɛ ɛwɔ sɛ Kevin kora ne maame gyina hɔ kora di nkɔmɔ da sɛ enipa adwene mu de ɔmo yɛɛyɛ no na ni kwa sɛ Kevin kora hu ni ɛbɛn ne maame sɛ ni di nkɔmɔ da yɛ twa maame n'anim ade afira akora n'anim sɛ akora na hu ne kɛkɛ wakɔ maame ne nkyɛn kɛkɛ sɛ yɛ asɛm papa so ɔkɔ obi kora na asoma no na ɔkɔka sɛ yɛ pɔ bi kora na ɔkɔbɔ sɛ hu akora no so ɔbɛn maame na ɔmo te hɔ no ɛno ayɛ wo yade a na kyerɛ sɛ woyɛ ade na woyɛ no na ni kwa sɛ Kevin no ɔne ne ohu ne maame wa no no wan biem ade na woyɛ nsa na woyɛ no okay eti sɛ saa na woyɛ no dia ɛne yɛ hwɛ ɔpanyi sanya na betumi akyerɛ wuo ame ahunu de tie Erade ya twase yenya nkopon ye de enumunya mawo na watwe wie nyina wahwe yen so e de akode aba ye de ho hye wo nsa de waya ma ye de entumi nka da ye paamu kasa wo nko ani nyame na ye pagya program hye wo nsa se papa be chinchim niema fa bibia e hye wo na utumi na se na ma atamfo abaifo obunsamfo a ye betena se ya na omu wuo no ma omu hye ne mu adane nko omu so sa de wa hye ase a wo ye ne pene saa and Afghanistan news wo ya pere saa samu de nsamu yini padodo na yetena ha sai ya de hyehyɛ kyerɛ bebre mu nim na nyame ahyase afra kyerɛ hɔ ababa di mu ha encha kora e ka kyerɛ mu samu nya abotra munya abotre munya mu ho abotre o de wi as nyame anya ni nyina amani pasa o or control no so me ka kyerɛ wo de yedi hwe nipa na nyame na eba abeye opagina ba nti opagina gina so na aka se ebe me na peke na and I have Afghanistan news of frame na ade no crazy Friday na mete ha no na kan yanka na frame se stories ni bebrebe ekoso okrom ho na mo ye dede no omu ni bietua mu ankasa o bietua mu ankasa ebi no mbobbo mu di ni yankofo omu ya animu na ebi ta akira ankasa adwuma bebrebe adwuma bi kofi ahen ho etima badam furu kwa chem se omu nim niam bebre nkasa abrenka atene wo Afghanistan media ne so nanso omu nim mu enti se asam na ti be na nsane na achi enso wamu nim baby afiri anim mu asem hey nyame wo ye adwuma papa papa ni pa cho bi mo akwa aba ni die kwan so papa ni pa cho timi nkan Opini senya papa mpacho wadaro mani die kwai so me ma wakwa abo me doba na yamse onya ntemi nka papa eti me bomoden a se ye betoto ya kwan nyina ye wa hafi na afi ye pese obi ate okasa obi ate kasa ne clear pa ese beduru ba bi na we force yente enu nti na ogina so dadaada na so say de betuma ma obi atimi ate TikTok for ate YouTube for ate Facebook for ate no enu nti na onya ntene nka no opanyi ba cho me mo akwa abo
Mame, do so. Hello, Me ba cho to me ni. me bad of war, Nyansafo. Ah. Me ba cho to me ni. Okay, eti. Oba ni ba chọọtụ m nke a. Me ti won kan ba me nim se wo ti me dia. Me dia me ti won ni ba me nim Abusafo se mo so mo wo te ne ti nka me na me dia. menti a na ma mahu. Filomena sɛ wa anya agro. Me ba cho wo ti me Nyɛma ni. bi a ɛkɔ so no. A mo nim bi no. Mo hwɛ physical na we si wɔ panyini wei na we si panyini wei na ta gi na ha na panyini wei na panyini wei. Hwɛ. Panyini de ahia. Na duru me bia na bia be mabu na Me ayi wo. adeɛ no deɛ mo nyae na nkosi aga wɔ Ghana ha ɛna hwan saa enti w'adwene sɛ w'ahoɔden nko nti na ma wote ase na ɛwɔ ho w'ahoɔden nti na ama watumi ayɛ deɛ otumi yɛ biara saa ɛnte saa da ai nyame ne de wiase wei ama yɛsi ntirem bɔ ɔno ana control eduru mmerɛ bi a cases bi wagye so wɔ bam ɛna ɔde judgment aba na mka kyerɛ wo ɛma obiara na ada nokora no nyinaa no nokwasɛm paa ɛwɔ mu na maka akyerɛ ɔne no Me ba cho me dia me ti mon ka pa se mon ti me ntu me dia. nti saa na teɛ medɔfo ɔpɛnyi bakyɛ afɛ deɛ wote yɛ nka krɛ wobɛsi yɛ krɛ Me dia me ti mon ka pa me ti mon ka clear. Ti se mo ti me dia. yo mepakyɛ abusuafoɔ mo nso mote a moma mehwɛ YouTube, TikTok, Facebook, mote afɛ deɛ mote ne krɛ me sɛ sɛ me so mete ne krɛ ɔpɛnyi sɛnya so so ɔno so te yɛ krɛ eti pakyɛ ɔso wote yɛ nka krɛ a na wame yɛhunu yes we can hear from him okay yo yɛda mo ase papaapa ɛne na yɛkɔ yɛ anim paa nyame de ɔpanyin sɛnya ahyira yɛn yie ankasa ankasa because wohwɛ nneɛma ahodoɔ a ɔne yɛdidi ho nkɔmmɔ na sɛdeɛ ɛduru mmerɛ bi a ɛtumi kɔ so a na kyerɛ sɛ woahunu sɛ nyame because sɛdeɛ asi koraa nyɛ deɛ ɔkaa no mpo a at least biribi atumi akeka yɛn ho akyerɛ yɛn sɛ wo mpaebɔ a wobɔ ɔyɛ adwuma na biribi nso nyame da biribi ama yɛadi ahu sɛ deɛ ɔka no nyɛ atorɔ a yɛwɔ biribi a ɛwɔ sɛ yɛyere yɛn ho nneɛma yɛn mpaebɔ mu yɛ den ɛwɔ ko wei mu sɛdeɛ me so maka akyerɛ ɔda biara no o stronghold hɔ no na wayerɛ wo ho firi sɛ yɛ stronghold ɛne nyame ne nature ɔpanyin wada wɔ ma ne die kwan so ansa na koraa ne sɛdeɛ obiara se very good very clear ne adeade a nti yɛkɔ yɛn anim pakyɛw yɛnim sɛ ɔde yɛbɛwura baabi bebrebee na yɛde wobɛhyɛ aseɛ deɛ free that roomba ne ba Calvin ne ne mma no de ni Charlene ɛne Ciara ya ne mma mmiɛnsa no ɔne mama akosi asɛ wa mma mmiɛnsa no wɔne yɛdi nkɔmmɔ bebrebee akyerɛ yɛn nneɛma a na ɛwɔ wɔ hɔ ne adeade a na ɛnwerɛ yɛn nyinaa ehunu nsra a wɔde kɔɔ ne nkyɛn ne ade ama ɛne firi ɛno adasuom ne hɔ ba side bifoɔ ntumi ɛna wɔn ho tutu wɔn sɛ yaa me deɛ mehu yɛ no menhyɛ da ma m'ani nyim wie because menim deɛ wɔ mu nti asɛ mema pɔw so hwɛ adeɛ mmaa no mmienu deɛ mewɔ gyidie kakra sɛ no deɛ ebia ebɛtumi ayɛ no ano no na senior man deɛ asɛ me gyidie no na metwɛn sɛ mema m'ani nye bebrebe because menim deɛ tuam na nansa ya nso bɛhyɛ yɛ bɔ sɛ maame ne mfa duku mmɔ ne yam na aka kakraa bi nyame de ne ba Calvin brɛ no wobɛkaa wɔ ha sɛ mama akɔso asɛ wamfa duku mmɔ ne yam na aka kakraa bi nneɛma baako mmienu bɛkɔ so nanso ankyɛ nyame de ne ba Calvin ɛbɛsa abɛka ne nsa yɛhu no akwasi a Calvin akɔka ne maame nsa ɛyɛ saa adeɛ no na wohu yɛ anaa no de akyire ba pakyɛ anaasɛ wei no ɛyɛ ɛde adeɛ yɛde gye bɛtumi ayɛ yie anaa sɛ biribi saa wɔ hɔ menim sɛ wobɛdi ka akyerɛ tiefoɔ ne nso fa hyɛ aseɛ firi hɔ ma me wada roma meda wase
ele enu Mm. not Mm. no Can hear him. Hey. Ye ni wa idi adansi anase isi ho kwan se bre a wo beye ele no anka onfa Ọbẹni sẹ yẹn mpatsọ ma yẹn nsa nfrọ foforọ na ẹnẹ nkọmọdé bá esi ayẹ wad na ahoma ni so ha yẹ mìmpẹ saa nkọmọdé no ahoma mpatsọ wàdà ahoma ẹbẹ sá afrọ osisi a ha yẹ ẹbẹ sẹ yẹ ti nkọmọ ni yie mesrẹ mo yẹ yi ne nyẹ nipa ẹna is not clear queen yẹ saa na ntie kura na wakoma yẹ ọya mo a mo so nti na yẹ di nkọmọ yi ti ẹm sẹ yẹn fa avenue foforọ deɛ ne yɛ di kan de afrɛ no yɛn frɛ mfa foforɔ so na yɛn hwɛ microphone yɛde bɛto nkyɛn na mo bɛte a yɛn nyɛ ne saa na mo nte ma yɛn na afei yɛn kɔ yɛn why yɛ ba yɛbɛsa afrɛ no sisi a ɔhun sɛ deɛ nti a yɛpɛ sɛ etimi ne di nkɔmɔ yie na mo te ne nka yie no ɛyɛ a ne hyɛ nipa den sometimes obi kasa a na yɛnim baabi a ofiri yɛnim deɛ wahunu ɛna waka n'asɛm odi ka aka bi titiriw ɛyɛ ahemfie hɔ nsɛm no di ka ma yɛhunu sɛ asɛm ne bɛtra hɔ ɛyɛ dɛ a wɔn ntumi ni asɛm ne wɔ na nadadeɛ so aba hena ahemfie hɔ ɛbɛtra hɔ because paako so hene ɔhwɛ a huhu mu a oni gyidie ɛwɔ baabi asɛm ne wɔ no enti asɛm no ɛnyɛ hɔ na ɛbɛ ɛnde sese automatically obi anka sɛ asɛm yɛ ni wɔ hɔ bi bɛtatra hɔ na de wa osi kyerɛkyerɛ ɛda ne duru a papa no anhwɛ a wɔnkɔ na kɔɔ koraa a wɔn bɛyɛ koraa wɔn frɛ no a wɔbɛdum ne phone ɔho timi baa mu saa no ɛnyɛ bɛtɛ ka yɛn nanfoɔ yi bi a wɔn tumi hyɛ nkɔ na mu nkukuyɛ koraa tumi bɛma do wɔn kyerɛkyerɛ yi di anka yɛn ti kuro yi mu o ka dede paa ka nyɛ ne si ɛte ha yi ɔpɛnyi pa atwa afɛ deɛ ɔte yɛn ka. mese me dia mete mo nka paa nti sɛ mo mso mete me dia dia ɔte yɛn ka baa yɛn nte nti mepa atwa atiefoɔ so mote mote Madam Roma mote ɔpɛnyi nka ɔpɛnyi pa atwa wote me nka me pa atwa mete wo nka paa bibia yɛ clear wɔ me side ha enti mana wo kasa nti hyase ɛma yɛ sɛ atiefoɔ mote a I think sɛ ɛbɛfa ne saa enti yɛnkɔ yo sɛ mote me ne dia deɛ na meka nyinaa ne yɛ sɛ sɛdeɛ medi ka ka sɛ mmɔfra no yɛ maame akɔse asɛewa yɛ funuma wɔn mo yɛ ne nso ne sini enti ɛnyɛ mmerɛ sɛ obi betumi agye wɔn afiri ne nsam ɛno nti no ɛberɛ a maame no de ɛle ɛba na sɛ ɔbaa Ghana ɔbɛyɛ ɛle no megye tom paa sɛ ɛnyɛ sɛ ofiti ya na ɔsɔre sɛ ɔbɛyɛ ɛle siesie no ho ɛwɔ German ha ansa na wɔba ɛna yɛn nyinaa yɛnim sɛ David ɛna ɛyɛ ne ba panini fortunate ɔsan yɛ ba barima enti ɔwɔ ho kwan sɛ ogyina ne maame anan mu ɛwɔ bonkum ne nifa ɛno nti yɛbɛbuta yɛn ho sɛ adɛn ɛna maame no bɛyɛ ɛle no wamfa Kevin tini ama hyɛm na mmom ɔde ne baba a ɔdi Kevin akyi edin ɛna ba wei kyerɛ sɛ na nneɛma bi nkɔ yi na nneɛma bi nsisi anim nanso adeɛ a wɔn mo pɛ no
ɛnyɛ maame no nko a ɛyɛ wɔne ne mma no nyinaa enti ɔno nko a ntumi mfa ne dini ɛmɛyɛ gye sɛ ɔde mmɔfra no ɛka ho ɛna abɔfra a anka wodi kan a wɔyɛ bɛrima a ɛne Kevin no sɛdeɛ mɛka na biribi ɛsanka ahoma wɔ wiem ɛyɛ nokorɛ ahoma bie ni hɔ a ɔwɔ ehini wɔ soro ɛnam dua so ɛna ahoma hunu soro enti sɛ wotwe ahoma wɔ soro na mma a na biribi kure ɛno nti ɛberɛ a maame no baa Ghana na wɔbɛfare LA no na ɔde ne babaa dini ne hyɛɛ mu no ɛkyerɛ yɛn sɛ na nneɛma bi nsisi anim ɛwɔ bi na ɛnokorɛ mehu ne sɛ maame no ɔyɛ mpaebɔfoɔ na wɔyɛ nokwafoɔ na Onyankopɔn edi n'akyi nti wamfa abufuo ɛfiri sɛ onim sɛ biribi de kura ahoma no ne nhini bie ne fo ɛyɛ biribi ne kuru ɛno nti nkakra ɔbɛforo soro na wakɔsane na ne nsa ka ahoma no ne tentene sɛdeɛ teɛ ɛno nti ɛna mekaa sɛ momma yɛn nyinaa yɛka yɛ koma nto yɛyɛ momma sɛbi yɛnidi abɔfra no atɛm ɛfiri sɛ ɔyɛ maame no nso no sini ɛka wo nantini a na aka wo to ɛno nti momma yɛmfa mpaebɔ ntaakyi nokorɛ mekaa yɛ na mennim nea ɛwɔ nanso ɛnkyɛre me ɛno da ɛna mekɔte firi platform bi a wato din sɛ Amsterdam TV Ghana ɛna wɔno nso ɔfɛ firi platform bi a wɔn sɛ Mama Jane UK na ɛhɔ ɛna na wɔn interview bi a wɔn sɛ ɔyɛ despite enua panyin na ne nkɔmɔdie mu n'asɛm a na wɔka nyinaa ne sɛ yɛnua Lumba na ɔte aseɛ na ɔdɔm East Legon Club na ɛnam sɛ ekuo no menim sɛ wɔn gyigyi tools sɛ wɔn yɛ dɛn ɛnam sɛ ne dwuma a wɔn die no ebehia sɛ wodɔm ekuo no na wofiri mu a biribi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wɔn yɛ ma wo a ɛsɛ sɛ wode w'asi na mu ɛba na wonni hɔ a yɛayɛ ama sɛdeɛ borɔfo mu yɛbɛka ne sɛ next of kin enti ɔkɔdɔm kuo no ɔde ne ba Kevin esi n'anan mu sɛ onni hɔ a ɔno ne next of kin meti firi sɛdeɛ meka no Amsterdam TV Ghana a ɔno nso fɛ firi Mama Jane UK ɛno nti menim sɛ wɔn a na dabi ɛne wɔn te ɛwɔ East Legon no wɔn mu nim saa namontuo no enti ɛberɛ a ɛbaa sɛ Lumba firi mu no ɛyɛ possible sɛ wɔn ne Kevin bɛkasa sɛ sei ne sei ɛna wo papa yɛ ama wo enti yɛn ɛna yɛne no etu saa namɔ ɛno nti sɛ wo a mɛka yɛ ho na yɛamfa wo ankɔ a nneɛma a saa club na wɔwɔ mu no ɛsɛ sɛ wɔn de ma no wo a wɔde wo sii n'anan mu no wɔn nsa nka
enti gye sɛ wobɛka yɔ ɛno nti ɛno da meteɛ na mese akɔm ɛwɔ nkyerem ɛna ɔbɛni bɛtumi so aba sɛ de ɔka no so bi koraa ɛnyɛ nokorɛ ka ɔbɛsi saa abere no so wɔ maa yɛhu proof bi a kyerɛ sɛ ekuo no a wɔka ho asɛm koraa wɔ ne mu yɛnkɔ yɛ anim enti bere a metee no ɛno da no ɛnam sɛ akɔm ɛwɔ ne nkyerem nanso ɛnam sɛ maame no n'akoma ɛni hɔ na bɔfra no yɛ ne nsorosini no sɛ yɛ nokuro ɛnyɛ nokuro nea yɛabɔ agu abɔfra n'ani so biara ɛkɔ soro ba fam a ɛbɛtete n'ani so ɛno de no two ways about that ɛno nti na meka sɛ ɛyɛ kwan a wɔn fa so de awi abɔfra no sɛdeɛ ɛno da meteeɛ no sɛ ɛyɛ saa kwan no a ɛnkyɛ abɔfra no ɔno ara n'ani bɛpie obehu bi sɛ n'ani bɛgye ho ne papa na ɛde n'ayɛ nurse of kin ɛnyɛ ɔno ara na efiri nipa mu akɔdɔm n'ani bɛgye ho nso ɔbɛto ɔba so anaa ɔbɛtwe no ɛnkyɛ ɛbɛba ɛno nti sɛ yehu ne sɛ ɔne wɔ maame akeka mbɔ mu anaasɛ ofiri Ghana no wakɔ wɔ maame nkyɛn a seesia yi deɛ yɛntumi nka sɛ ɛyɛ bonkum anaa nifa because sɛ manya ne nteɛ sɛ ɛsɛ sɛ wɔtumi ne ne maame kasa sɛ ne maame bɛhwehwɛ asomdwie nti obi nnim sɛ soma na yɛasoma no ɛfiri sɛ ɛtete n'ani so na wɔne ne maame ayɛ ko deɛ ɛnyɛ nnuru hɔ sa ɛbobɔba ɛpepɛn so nneɛma bi keka si anim n'ani so tete ne ba but sesia yi deɛ mentimi nka sɛ wɔne ne maame ayɛ party no ɛkyerɛ sɛ n'ani so atete nanso sɛdeɛ medical aka ɔyɛ maame no nso resi ɛna maame no yɛ mpaebɔfo ɛna maame no kura nokorɛ ɛno deɛ meka na mesi so dua me ɛnkyɛ date na menka ba ɛnkyɛ I'm coming home but ɛnokorɛ no deɛ sɛbi ɛba sɛ mede me kra abɛto so koraa mɛka sɛ ɛnokorɛ no wɔ maame nafa maame no ɛnekuta nokorɛ no wow ɛno nti ɛkɔ soro ba fam a nea yɛaka kyerɛ abɔfra no biara deɛ ɛde ahyɛ abɔfra no adwene mu biara ɛberɛ bi tu a n'ani so bɛtete obɛhu no nokorɛ no na ɔbɛdi nokorɛ no akyi eti mprempren yi deɛ mɛka sɛ moma yɛnto yɛbɔ okay moma yɛma yɛni na hɔ na yɛnkɔ so amɔ yɛn mpaeɛ yɛnna yɛnyame ase ɛfiri sɛ nneɛma hyɛ aseɛ nneɛma ɛkeka bom ba sɛ ɛduru hɔ a na yɛduru hɔ no deɛ moma yɛnto yɛbɔ kakra a bɛtumi aka wow ɔbɛgyina kyɛ sɛ nkɔɔfoɔ a wɔn ani agye a wɔn huri fa so ebi a wɔne mpa ebi a ɔde ba na wie yɛfa carving deɛ wɔho ne ne no ɔrekyerɛ sɛ wo honhom nti aseɛ mu no deɛ wohu yɛ no ankasa no wei ne nyɛ final eti yɛnya abotire nhwɛ ne yie wɔho yo deɛ mɛka ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ
na menkase bedan Yeah. enkudie ne de ewo ho Yeah. ba bibi betimi adane no ekoba saa ebema sebi obi a o jubilate ye no na bembe bu kese enti sebeye na bibi dane no ho a abebuo bi emma ne nti moma ye yento ye mo kakra se ye twɛn na ye hu se kostoa ye gi ani a na ye gina pi na ye gi ye nti meta se ma ye lusu ho ye nyi tum se de ye bo ho mpa ye no na eye adwuma ba moma ye slow down Said ebi a wo bom pa ye de ama bi a yarefuo bi na ebi a first kura bi a nko ntimi nsɔre nante na bi a wa free mpa so na afi wotimi tenase na sa abre wani age wo hɔ a na wadwen ne sɛ wawie but still na unya nnu de wo hwehwɛ no enti empa ebo ne de ye ntoa so na amen bibi antete wie bibi saa yo sana meka yo Obanyi wo hwɛ wai wonsam no ana wo ka kyerɛ ya huhum mu ne wonti asie mu no wo hwɛ de asi kakra yi kura no a wo hu ne sɛ kyerɛ sɛ bibi bi asi huhum mu a ɛde bibi bi hyɛ ase ana afiri sɛ dadaada nsɛm nyinaa start ye hu sɛ bi kura ɛda nti asa side fo bi o makoma ye o mo ya bibi na start sheki ana sɛ bi a abrante ni so nim bia o ya bi a o befa saa kwan we so dia abaji bibi dia akoma obi e wo break same adaro ma firi ni peti o do so pa onsam na wo kan ma ye hotoso e ma ye nida ho firi nyame ne nam so e kasa yeah the mekan me say enkudie ne de ewo ho me hye obi biara odi ma me se wa chi pe on hye ne ho nje enkudie ne wo emprempren anamo a kevie tu no ena meka se mo ma ye pumrika efiri se Bible se ni aye ni na nya o ye ni tifo enu nti yen so ye ma ye ni da ho yen koso mompai ye ma ye gidie ni gina se de gina no yen yi tum se waba nenso ye ma ye ni da ho wow ya da se papa enti ebusiafo I think say e ho no mate ase na ye nkọ ya nimu a ho no mo ye okay na se question bi wo ho a ye mbebusa me na me musa opanyini e wo ha ne maya na ye nkọ ya nimu na mo ye okay dia na che se ye de asisa na ye kọ ya nimu asem o enti se de mo amoni abira mo jubilate no ye se opanyin se nya se eye ai nanso ohu ni sɛ de nyame gu so a wɔyɛ no a ɛbɛma yakoma ato yɛm ɛwɔ Calvin ne maame ntem ne ne man ntem asɛm no ɛnyɛ ne end nie nti de yɛhunu no ma yɛmfa yɛmpa ɛbɔ nsi hɔ a na wɔ bibi a wɔyɛ a wodi si hɔ a na wɔ wɔ gye bi a wɔgye asɛ de wahu nti awie daabi anamɔ no a wɔto akɔ no yɛnya ho abokyerɛ wɔ yɛn gye mu na de yɛmfa ne sɛ wɔyɛ adeɛ na homa baako bi asane na unhu hwe na agu so abɔ mpa ya kopem bra ibehu se bibia aye kama eso obi anu maduro na wo bɔ mpa ya ama no ofi ansan o hwa sa duro na ekɔ ne yam na hu ye no enu be pia ba ti sanu mpie meto ya wo hu de na nsu gu so a wo bɔ mpa ya bibi saa na opanyini pese wo kyerɛ yɛn na aboa ma ba bi a ye kɔ no yensa aka wo kyerɛ sɛ nkunimdie ne de ewo maame akosi asewa ene ne mantem oso obia ni hɔ a obenya Calvin ni nuam dɔ akyɛn ne maame akosi asewa nti eno de
enipa betumi atora ahyehyɛ bibia agi obi adwene bi for a period but eba dɔ a nipa de ma nipa de a maame akosua sɛ wa ne mma no wɔn ɛwɔ dɔ ma na saa dɔ no na awie ebesie ɛdinyo ɔpanyin bacha nkɔfo gu so ka prodigal son yɛnyini ni prodigal son yɛnyini ni prodigal son mo yɛnyini ni ɔmaame ne koraa pam na ɔhwɛ ne ho yie ama ne bibi koraa da bra ɔde bɛyɛ bibi ɔpanyin bacha wohum nti asɛm no wahu saa de ne bi koraa da sɛ bi a Kevin betumi atu anamo bi ama ne maame bibi bɔne bi ana yɛde bibi ama ne so mfa bɛyɛ ne maame ana bibi saa never on earth. Wow. Mamino, he is under protection. Wow. Never on earth. Adwembɔni bi a wɔn de bɛma abɔfra no. Ontimi mmɛn ne ma. Ɔbɛn na ontimi nyɛ. Ontimi koraa. He can never. Nti ɛno deɛ, they cannot try. The only thing I say, they will use the boy say, "Ma minimum ebenya broken heart." Enti te ma minu say the enti de bi ameka say, "What the ntuma bɔ ne yemu a, de wo mu beye bia de wo fall." Se wo mu ma bofra no ada attack ma minu de, they cannot. The omu betimi a so omu bema abofra na tete maame no but the American e be hu baby a yina e be hu no ye nimu a e gina ele no so there was sakra or better cry ele enunchi and a mistake mama ya to enji se wa befia oni ni maame be fadwe oni ni maame be gino na sister ye be ba no e be ye clear ama steady ni friend ni kura hu te ampa e steady enkunimdie ni for pennies na we deep wow. Sometimes they go they want me to catch no so obi catch ne saa de a wose so obi sesa ana se umpa ba a wo bɔ no se muaya ne ba de opese wo kyerɛ ne se eye clear nyame ma bibi show me eye clear unkogina like doubting situation mu se bibi asa no hu ne ye bi asa da bi se nyame ye na ade no wawie so de wo bɔ ho mpa ye no ana de opese wo hu na nyame ya ọma bibia da di clear saa clear na obama ne da di no ọ kyerɛ sɛ niema bi nipa ne bɛyɛ niema bi ama wo wunda wo tehwe enti sɛ Calvin ba wa bɛn sɛ kyerɛ sɛ afei de wa bɛtene maame ase na bibia ɛkɔɔso bia nipa yɛtia ne bia wɔ ne maame ntam no sɛ afiri hɔ a ɔse Calvin ebetua na mo bi a egina elle ne so ne no bɛkyerɛ ne maame bɛyɛ nkabɔ mu bi astate amansakra bi asi a eba bi yehunu sɛ ampa de wo pese wo hunu sɛ afɛ de nipa na ni so atete no na ni ada hɔ na ompa ebo no nyame atie no enye sɛ wonne ne maame akodi di keke da bi na emom obetu feda anamonto bi a I think sɛ I say toma koma so pa wow it makes sense wow and biblical so the opinion can. Wow. Eti kopim se ebe hu anamontuo so one ne maame aka abomu tu anamo bi one ne maame aka abomu ye niema bi ensakra bi a first bi mi ye we maame ne so gina ne ba bi enne me ka kopim se ebe hu saa niema ne de yenya abote ne nkoso awe mpa bu mopanyini. Okay. Kwacho ne ko wani mai. Let say yakoye enne menemo beko akan amamre
Adie na no na make am. Me say enema bi ba ano odene. Enema bi betisi ano odene. Enti me frɛ Ghana po nyinaa. Titiriw ne asantefo. Ɛno nti me frɛ ɔpemfoɔ. Nana sɛ etu abedi ɔsaagefo barima. Nana yɛte so a ne yɛasɔre. Yɛbɔ obi kasɛm. Wadawroma. Mesrɛ ne kasa. Ma womene so. Ɛfiri sɛ maame de mpɔmasɛm no a wɔde bɛda awoɔ no. Ehia sɛ woyɛ ho. Ɛfiri sɛ ɛnam sɛ ɛyɛ biribi na ɛbɛbɛ nti no. Asɛn si no ho so. Adeɛ bi si akanman mu da no. Ɛsi asɛn si no ho so. Enti ɛkyerɛ sɛ biribi nam kwan mu. Nea edi kan, mepɛ sɛ yɛkɔ yɛkyi. Nea edi kan, baabi a mehyɛ aseɛ ba asɛm yi mu a, ɛmaa me ɛforo otimpie yi a, ɛnɛ megyina otimpie so kasa na amansan ɛte me ne no. Ɛyɛ Lumba. Ne birthday party na wɔyɛeɛ. Nsɛm a wogyina hɔ kekaayɛ no. Ɛno na sɛ da biara mekeka nsɛm no si anim a, na ɛka nsɛm bi kyerɛ me. Na ɛma me te nneɛma bi. Na ɛma me hunu nneɛma bi. Ɛno nti, Lumba, ɛberɛ a ɔresan maame fɛɛwa yi no, oyusu nsɛmfua mmienu bi ɛde ka kasatini baako. Na saa nsɛmfua no mmienu ɛna mepɛ sɛ me ne mo di ho nkɔmmɔ. Na menkae ne yie deɛ, saa nsɛmfua no a ɛkɔpie ɛwɔ atemmura ɛbea hɔ. Na saa nsɛmfua no aso ɛna otemmufoɔ no gyina ba ɔfa baako ɛna ogya aba. Nti ɛno na mpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛtwe yɛadwe na yɛsan de kɔ yɛkyi. Nsɛmfua mmienu no ɛyɛ ɛyere ɛne awade. Mepɛ sɛ yɛbusa yɛn ho sɛ, akankasa mu yɛka sɛ awade a ɛne deɛ. Yɛka sɛ obi yɛ yere a ɛne sɛ. Ɛfiri sɛ Lumba kasa mu, ɔse me yere akɔse asɛewa a maware no. Enti mepɛ sɛ mehunu sɛ nti a Lumba oyusu saa kasafua mmienu no ɛwɔ kasafini baako mu. Me yere akɔse asɛewa a ankasɛ sɛ ɛnde wɔ hɔ. But maware no. Sɛ na wɔnim nea wɔka. Na wɔpɛ biribi. Na wɔpɛ sɛ nnipa te biribi. Ɛno nti, sɛ yɛbu yɛni gu saa kasa a Lumba kaeɛ a wɔde firi ateasefo asase so. Da biara meba a mese ɛyɛ ne will, ne testimony a wɔayɛ ato hɔ. Ɛno nti, mɛpɛ sɛ yɛbɛhwɛ kasa no. Ɛdeɛ ne awadeɛ. Ɛdɛn ne ɛyere.
The Mr. Munyu, our dear, akan amamre bia, ye, edichire bibi. Our dear, ye, minkan say, anamochuo bi ayetu, na ye bibi free, any a friend of our dear. Nti sɛ wotu saa anammɔn no a wonnya saa deɛ ɛno nti mebeba fam paa obi bɛka sɛ meekɔ akɔware sɛ wɔka sɛ meekɔ akɔware a na kyerɛ sɛ ɔkɔyɛ biribi nti adeɛ a wɔkɔyɛ no ɛne sɛ akanfoɔ yɛwɔ amammerɛ yɛka amammerɛ a aseɛ ne aman mmra nhyehyɛeɛ a yɛayɛ a yɛde te yɛman no mu nhyehyɛeɛ no ɛna yɛfrɛ no amammerɛ amammerɛ ɛna yɛwɔ amanneɛ nti two different yɛwɔ amanneɛ ɛna yɛwɔ amammerɛ sɛdeɛ borɔfo yɛwɔ tradition ɛna yɛwɔ culture nti amanneɛ no ɛyɛ ɔman no ne nneyɛɛ sɛdeɛ yɛdie yɛ nneɛma yɛn nnuane a yɛdie yɛn ntaade kyɛm yɛdwuma a yɛtoɔ yɛasa a yɛsa ɛno ne yɛn nneyɛɛ aman nneyɛɛ amanneɛ ɛna yɛwɔ amammerɛ na aman yɛ mmera no mu no sɛ bɛrima ne ɔbaa ebɛtumi ayɛ open life meka open life a ɛne sɛ bɛrima ne ɔbaa bɛtumi awura dan mu akɔda asɔre apie akɔ aba obi a muta wɔn hwee no gye sɛ wayɛ saa amammerɛ no ɛno na yɛfrɛ no awadeɛ moment a yɛbɛka sɛ obi yɛ ɔwarefoɔ na kyerɛ sɛ awadeɛ mmra no wayɛ nti yɛka sɛ meekɔgye awadeɛ ama wo bi kyerɛ sɛ yɛ mmerɛ a yɛasesɛ sɛ before sɛ ababaawa ne aberanteɛ openly wɔn mu bɛtumi akɔwura dɛm na wɔn mu apie wɔn mu bɛtumi ada sɔre bɛrima bɛkɔ akɔbɔ akɔma ɔbaa bɛnoa aduane ama bɛrima openly ɛberɛ a saa adeɛ wei kɔ so no gye sɛ yɛ mmerɛ bi yɛn nhyehyɛeɛ bi ayɛ adwuma na saa nhyehyɛeɛ no ɛna yɛfrɛ no awadeɛ enti deɛ meka sisiwɔ no sɛ akamammerɛ mu yɛnni mpena awadeɛ ɛyɛ tautology ebi ne hɔ enti sɛ obi agyina baabi aka sɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no mpena awadeɛ a ebi nni hɔ because awadeɛ no the word awadeɛ no ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛyɛ enti sɛ wonyɛ saa nhyehyɛeɛ no a wonyɛ warefoɔ woyɛ saa nhyehyɛeɛ no a amammerɛ no saa mmara no wodi so a wode mmara no yɛ adwuma a ɛno ne yɛfrɛ no awadeɛ enti sɛ wonyɛ saa adeɛ no a wontumi nyɛ warefoɔ enti yɛka wadeɛ a ɛne sɛ bɛrima no abusua ɛbaa bɛfrɛ ɔbaa no afiri ɔbaa no abusuafoɔ hɔ na ɔbaa no abusuafoɔ no afiri wɔn mu pɛm ɛde wɔn mu ba no ahyɛ bɛrima no ne n'abusuafoɔ nsa
Sɛ saa adeɛ no maale a saa adeɛ no na yɛfrɛ no awadeɛ. Ɛnyɛ tena a mo mmienu mo te no sɛ wɔ ɔbaa ne bɛrima te no nyɛ no nyɛ awadeɛ o. Ɔbaa ne bɛrima te no ɛyɛ yere ne kunu. Wo ne bɛrima te no moyɛ ɛyere ne kunu. Awadeɛ yɛ anammɔn a bɛrima no atu. Wow. Yɛ mmara no a bɛrima no di so no ɛno ne yɛfrɛ no awadeɛ. Enti wɔyɛ saa adeɛ no a ɛne yɛka sɛ moyɛ awarefoɔ. Firi sɛ wɔapɛɛfoɔ mo saa adeɛ no. Enti mo mmienu moyɛ awarefoɔ. Ɛyɛ certificate. Enti monya saa certificate yɛfrɛ no awadeɛ no a afei ne ma bɛyɛ ɛyere ne kunu. So without marriage, there's no husband and wife. Yeah, some more. And so, yeah, just sad, so you're saying, Nick, is so on the yes, I am from Yeah, and America no, ɛyere ne kunu ne deɛ, me bekyerem. Yɛwɔ mpena yere. Enti tie lumba word na wɔka yɛ. Yɛwɔ mpena yere, me bekyerɛ kwan yɛ nam so a yɛnya saa word no. Ne mo di mpena wadeɛ deɛ. Mpena wadeɛ deɛ bi ni hɔ. Because yɛware wa wonyɛ mpena bio. Yɛware amammerɛ no a ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛayɛ. Enti sɛ yɛayɛ saa amammerɛ no a wonyɛ mpena woyɛ yere. Na mmom sɛ yɛnyɛ ɛyɛ a ɛyere ne deɛ. Nti no mepɛ sɛ mebusa tiefoɔ sɛ wɔn ate awareɛ no ase sɛdeɛ makyerɛkyerɛ mu abɛdu no wɔn ate aseɛ na afei ne nkɔmani. Wɔn ate aseɛ paa kɔ w'anim. Good. Enti afei yɛba ɛyere ne ikunu. Yɛka ɛyere ne ikunu a ɛne ɛberɛ a bɛrima no wɔ ɔbaa te bom, wɔn mu didi bom, wɔn mu dware bom, wɔn mu da bom, wɔn mu firi adi bom, wɔn mu nante bom, wɔn mu yɛ biribi abom no ɛna yɛse wɔn mu yɛ ɛyere ne ikunu. Ɛno nti fa wo ho sɛ obi abɛtena wo fie ɔne ɔbaa bi na ɛba wɔn mu da bom, didi bom, dware bom, sɔre bom, ɛkɔba ebom a wobɛka sɛ wɔn yɛ deɛ. Ɔbɔ asɔ ne yere no. That is it. Ba wobɛri bom sɛ waware anaa wɔnware. Pamkyɛm afei mu da hɔ ba. Edi akyire dendem. Esua de. Enti ɛyere kunu ɛyɛ ɛberɛ a bɛrima no wɔba openly wɔn mu tumi kɔba ɛyɛ biribi abɔ mu no openly no ɛberɛ a bɛrima no wɔba tumi kɔwura dɛm ɛda ma adeɛ kye wɔn mu pie kɔba no ɛne yɛfrɛ no husband and wife ɛyere ne kunu. Wow. Enti ɛkɔba sɛ wɔnkɔpɛ fɔm amammerɛ a ɛyɛ awadeɛ no ɔnkɔpɛ fɔm yi a ɛneɛ na wonyɛ warefoɔ. Enti wonyɛ warefoɔ no na woyɛ mpena nanso wo ne ne da openly mu pie kɔba mu yɛ biribi ate sɛ yere ne kunu. Enti automatic woyɛ mpena ba woyɛ mpena ɛyere. And the school year by Open senya very intelligent and kasa. Wow. Hey, naturally so be a kasa ya wampana awade enya no kre na emu mempana yere de e wo ho fi se so ba ne be ma mienu hyedem eye niema obi ware a wo ya yeturi kasa wo ye yere na kunu na emmom ye nwade no ntinya awade. Wow. Good. Me say we ubenya do he na abenya adisia say. Wow. Enu na lumbe nyansa mu.
ogyina simpie no so nipa dom n'anim no ɔma nipa hunu sɛ ɔne mmaa mmienu na ɛte baako ɛyɛ yere baako ɛyɛ warefoɔ enti wɔkasa no wakasa me yere akɔsi afɛɛwa ama me yere akɔsi afɛɛwa sɛ wɔkasa me yere akɔsi afɛɛwa bi a ɛneɛ na emini sɛ ɔbaa wɔne ne da sɔre kɔba yɛ biribiara ba ɔde biribi to ato sɛ bɛma different aba mmaa ne mmienu ntam ɛne eluba no yɛ spiritual paa o saa miyira kosua sɛ wa ma ware no a yɛnim sɛ waka ne kɛkɛ nsɛ na ɔkyerɛ deɛ wo kyerɛ yɛ nei wow sɛ nti na mekyerɛ sɛ otemuafoɔ no kaa sɛ kwaadubɔfoɔ no kaa sɛ lumba gyaa ne yere nanso lumba gyina simpie so kaa sɛ akɔsia sɛɛwa da so yɛ ne yere enti otemuafoɔ no gye tom mu sɛ akɔsia sɛɛwa da so yɛ ne yere a ɔmfa deɛ ka ho no nsɔ so sɛ ɔyɛ ne yere a waware no ɛno nti ɛna maame no ɛpii mu sɛ ne kunu no anka sɛ wɔyɛ yere kɛkɛ ɔyɛ ɛyere a yaware no wow ɛno nti mesrɛ Ghana menni ɛfiri sɛ nea mate ne sɛ asɛm bi si ɛwɔ yɛ court na apɛmu a ɛbɛba no na yɛatwerɛ ato hɔ ama akyina bi asɛm korɔ no adi si a yɛtumi kɔfa sɛ asɛm a ɛsii n'ano sei ne yɛbu ano sei ne yɛkɔɔyɛ na mete sɛ apɛmua hɔ no ɛkɔbaa sɛ yɛwɔ mpena awadeɛ ebi nni hɔ eti sɛ saa na ɛsii a mesra ban onyi mfiri ne nkrataa ti ade a mi adeɛ nyinaa mi professor na adeɛ nyinaa ɛka yi na wo kyerɛ mu sɛ ne nkyerɛ mu no nka so wɔ bi a nka wo de bɛ counter ne deɛ no wahu wow yɛnni mpena awadeɛ mpena yɛne deɛ ebi wɔ hɔ ɛno nti sɛ yɛkɔ twerɛsɛm mu a twerɛsɛm ne sɛn na ɔse ɔhene Solomon na wɔwɔ ɛyerenom 700 ɛna mpenafoɔ 300 obi aka ɔnkɔ Google wɔn hwɛ the meaning of concubine the meaning of wife wobɛhu sɛ the difference yɛ deɛ yɛn the one which is not married unmarried is concubine. Married woman is a wife. Ogugu at the game. And you can marry that. A mamre beer, ya perform. And my bear man no back mine, so womutina boom, womuda boom, womujari boom, womuye bibia boom. A mamre be who perform more, and a fro marriage couple. And the whole perform with that dear Noah. You can never ever be married person. And you need mpena awade. Concubine marriage, you do all. Wow. Concubine is a concubine. Mm. And when the first place, it's year 40, now you see a feeling. Said the here, me say ma no any crown of friend. Ɛyɛ sɛ ɛkwan a papa no fa so sign ti ansa na wo ɛnyɛ honam ne mogya akyerɛ sɛ wo yɛ obi a huhum tutumi de to huhum te nneɛma ase wɔ nyame mu no wo ne sɛ that Bloomberg statement na o make wɔ hɔ no asɛm no nyinaa kɔ bewie so ɛhɔ ne maame akosua sɛ wa ahoɔden ba spiritual side a saa deɛ ne taa mama akosua sɛ wa akyiye nyina to nyinaa no na ɛno so na ogyina ɔko wow word ne so na ogyina ɔko enti no ɛbra saa papa na ka saa asɛm wo ya to
wayɛ spiritual will de ato sɛ ne yere a waware no ani akɔ so asɛwa na sɛ wowutumi bɛka sɛ woma ne kwan na ɔyɛ kunu a na adom bi na ɔde adom no a ɔno nso pɛ sɛ ɔprove sɛ she is the wedded woman ɔno ne ayiri a yɛaware no enti until sɛ saa nokorɛ no bɛda adi no obi anka na no Enti said I walk say the lumba kai no e program na se na yes spiritual. Yes train na nim say ene nipa yi won tias wokọ. Yes a wogidie say enua ne asase ahonhom frama e wo ho no. Saade bi sunsum no bimdie wo ho a ya no mo ta saade na chi. Ti wo hu ne say ekon na maame na ekon wo Ghana asase so. Na lumba gina Ghana asase so na declare saade na wo hu ne say no ne maame akoso ase wa ahoden pa wo sunsum no. Na kyerɛ sɛ Ghana honhom no nature no sase no no nua ne honhom pa kyerɛ sɛ wo mo eta maame akosi asɛ wachi wo saa asɛm na alumba kan ne nti ne kɔba saa adenti na asasɛm no nkunimdie ntumi ma ema maame no aside ana brɛ ne nso okay mia mi momu de meji tumi ba ko penedi lumba mi wie ma bas oni baby a sɛ wawudi a preserve mi hunu ne fu okay sɛ de aga ne nua ba no ta kan ɔsɛ oni de wanyi ni sɛ lumba wu na mu bi a ya kidnap no ɔntere sɛ oboku ni funu no onyi ni sɛ ne nua ba ma na wu na ɛno nso bi na make sɛ lumba wawudi a oni baby a oni sama oni tumi oni ahoɔden bia wɔkɔ oni baby a enti wɔn a wɔn mu kɔ butu wɔ sɛ wɔn defend wɔn wɔte ase no deɛ hia sɛ wɔ defend no wɔ defend na wi wie ma ba saa nsɛmhunu na wɔn kɔtena hɔ yɛ ɔyɛ no yɛ wɔ wiase a sɛbi titifoɔ na yɛtumi de nneɛma wei daadaa wɔn mu ɛnyɛ nnɛmmere deɛ wɔn kɔ gyina hɔ yɛɛyɛ a wɔte ne stuo sɛ wɔn san ne ti hɔ where is lumba ɛhe na wɔwɔ a wɔbɛsan awo ti kumi baako pɛ na wɔn gyiti awo kumi deɛ ahohom deɛ bebree ɛwɔ wiase baako pɛ ɛna me nim no baako pɛ ɛna me gyi ne di na ɔno ne ɛnokware umi na ɔno ɛna ɛhyehyɛ awadeɛ ɔno na ɛka sɛ ansa na bɛrima ebetumi de ne ho aka wɔ baa no gye sɛ wɔyɛ saa amammerɛ ɛna lumba ɛyɛ saa amammerɛ enti ɔsoro atwerɛ ɔsoro agye ato enti sɛ maame sɛ wasɔre na wogyina hɔ na wɔka sɛ Awurade kae da a yɛware me kae sɛ meyɛ warefoɔ na afei di m'asɛm ma me ɛtumi no na ɛkɔ nipa so aha pɛsɛ esua deɛ kakra wo se lumba wuo nei based on asɛm a ɔka ya ansa na wɔwuo wɔ ne birthday na se no obi ekobutu baabi a ɛsɛ ɛne na so na bi a ɔka biribi me hu sɛ maamefoɔ bi esusu bi ɛkasa saa kasa ne nyinaa no deɛ mu oduro na honhom ewom ɛwɔ honhom fam no ɛyɛ sɛ onipa a kwadwo Fosu ɛwade no ma ne bɛyɛ ne yere no ɛbɛ busa nyame sɛ kaida yɛware yɛ na wɔwɔ adansie bi a wapagya akɔsoro ne nyame atentam no wo kyerɛ sɛ no mu odu sei wɔn mo mbɛbutu na so asu saa na wo kyerɛ yi me still me ba hɔ deɛ wɔn kɔyɛ no ɛyɛ concept nti na me kyerɛ sɛ me bebie amanfoɔ ani wɔ nneɛma bi ɔpɛdu de na sɛ ɛyi nti na wo deɛ ɛyɛ obi program a wahyehyɛ enim sɛ wo mo odi deɛ but ɛnka ne concept ne ya no wofra ne tuma kakra ma yi
Adaroma. Meka say eye concert a me betrem na botrem am. Me nyama ho nti me duru ho a me ma bibia one by one. Ama obi a wo gidie no baby a ye duro no. Eye gidie na ye di bi duma. Yeah, eti ebo bia di na ye nkosa de wo kono na. Good. Eye gidie na ye di bi duma. Enu nti de me pesa me kire ne ye say. Oti asefo kasa ewu kumi efiri sɛ deɛ wawuo oni ano. Ɛno nti na abere biara sɛ obi ɛda ne wu kɛtɛ so na wɔbɛwu a ne nsɛm a wɔka no emu odu na tumi wɔ mu ne honhom no ansa na ebɛfiri ne mu akɔ no saa asɛm na wɔkaeɛ no ne honhom no di akyire de yɛ adwuma. Ma onya wuwie a oni tumi bia oni ahoɔden bia. We de no kora nipa wu no wotumi ankenye ni. Nti na meka sɛ mo deɛ montena se na monhwɛ sɛ animguaseɛ kaba yɛpam hyɛɛ maame no. Mfie du akyi o. Papa ne kan ansa na wo. Na wanka sɛ meyere akɔsi asɛwa o. Meyere akɔsi asɛwa a maware no. Word no mu odu. Word no emu odu. Na edi dwuma na ɛbɛkɔto adi dwuma paa. Enti sɛ wei no mu nya baabi mfa wɔ mu tiri nhyɛ a all it say. Saa word no awadeɛ word no ɛhyɛ hɔ ɛno na ɛɛko. What you fear? Or sit that room but tears and some no can the birthday nothing. What shrey dear wawareno. To copy him sad and bay human some no can be teasian and must some near powerful. Ain't never would be better no year juma. And untina mamma could just say one thing and what's it? Eh, what dear tarnichi. Ah, a pushy dear or no or. Panini kuwani ma. Mo ma me bra hakatra. Miniam. Yenim sɛ lumba ɛbɔ dwom ahodoɔ mmienu. Minim sɛ ɛyɛ dwom baako ɛna nsɛm no mmienu wɔ. Ana ɛyɛ dwom ahodoɔ mmienu. Baako ɛyɛ ankwanoma. Ɛna baako nso minim di nkra. Minim sɛ ɛyɛ adekora. Ebia anko. Na good. Na deɛ ɛwɔ mu akan amammerɛ mu. Yɛnkra ɛberɛ a yɛwɔ. Na emu yɛkra ɛberɛ a yɛsi kwan so na yɛkɔ. Enti ne dwom mmienu no baako ɛyɛ amanebɔ. Amanebɔ no ɛne sɛ Queen. Na me adom a ɛtena mekɔ Kumase. Menkra wo. Amaneɛ na mebɔ. Mebɔ amaneɛ sɛ tena mekɔ Kumase ba menkra wo. Because adeɛ bɛtumi biribi bɛtumi asi m'adwene bɛtumi asesa. Okay. Enti mebɔ amaneɛ sɛ tena mekɔ Kumase menkra wo. Wow. Enti ankwanoma na yɛ ahoboaboa. Na wɔbɔ yɛ amaneɛ sɛ enipa a mekyɛre bi wɔ wiase. Ɛdane pɛbo a dabi ɔbɛkɔ. Enti wɔnyɛ nea wɔbɛtim biara. Enti na wɔbɔ yɛ amaneɛ sɛ ɛberɛ bi tiri a ɔbɛkɔ. Ɛna berɛ no bɛduro no wɔkra yɛn. Saa berɛ no deɛ na wasiesie no ho wapake ne nneɛma ɔkɔ Queen meko ɛno da meka kyerɛ wo sɛ Queen
adeɛ kye a mekɔ Kumase ɛno ne yɛ amanebɔ maboaboa me ho awie no afei Mr. Queen mekɔ ɛno deɛ ɛyɛ nkra Wow. ɛno nti no menim wo di nkra no ɔhu sɛ ɛno mu no ɔde wɔn a wɔn ho hia no nyinaa ɛma ɛpɛ ogyafo nti ɔkan mede asom asi gya mo mede ɔbɛnti gya mo mede akɔi ɛkyerɛ sɛ wakra ɔkɔ Case ne ho. Case ne ho. Then saa nwom ni so nkɔfoɔ se akyɛ dodo ana how spiritual ne nsɛm ne yɛ no. That room ba abɔ na yɛ spiritual ne ka ho ntia. deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo no yɛ sɛ nsɛm no dɔɔso yɛ ne nyinaa na mɛkyina Nokorɛ. ɛfiri sɛ yɛn nyinaa yɛte ha no yɛn nyinaa yɛwɔ ha no yɛnim sɛ dabi yɛbɛwu ba obi ani wɔ a wonim da a Nokorɛ. ba ɔno deɛ ohuni enti ɛna wotimi kra deɛ isa wɔ ho sɛ ɛyɛ dwom kɛkɛ ka mɛka sɛ yɛ musuo sɛ wobɛtumi aka sɛ menim wo di nkra mekra wo mede me yere akɔso asɛ wɔahyɛ wo nta na sɛ na ɛyɛ dwom kɛkɛ na wɔto kɛkɛ a ɛyɛ musuo ba na wonim nea wɔka Because you hear yes our boss and you nyina akyi a wɔtena wiase bɔ nwom a wansa anya nwom fufuo bi ma mfa enipa a ɔmo ho hia no a mo body fufuo amfo ma anya wiase bi mu saa nwom we ya no ma ne ka ho wa anya remix wa anya fufuo good enti afei me ba point sɛ ɔteɛ yɛ ohun sɛ ɛnkyɛ obegye wiase hɔ ohun sɛ obewu agya ne yere ɛyɛ dɛn ɛna ohun sɛ me ne me yere me na medi kan wu nti me po bi di n'agya ɛyɛ dɛn ɛna ohun sɛ mewu agya bɛmpɔma nti me po bi di n'agya mempɛ sɛ mɛka nsɛm bebree mistake sɛ na yɛ dwom kɛkɛ a nsɛm no yɛ musuo ba na ɛyɛ reality wow sɛ ɛna afei ohun sɛ ɛsɛ sɛ wopɛ obi di n'akyi gya my question is adɛn na honam fɛn wanyɛ wɔ wɔde bempɔma gya yɛn wɔde yɛ gya yɛn wɔde ne gya yɛn sɛ yɛnyɛ dɛn ne yɛnhwɛ bempɔma adɛn nti na ɔto aso dwom na mu sɛ yɛnhwɛ ɛna n'akyi anyɛ bataa na wanyɛ samankyɛnkyɛn ɛyɛ coincident ɛna deɛ ɔkaayɛ no ɛkɔ so life the message aba so bɔ ne maame din wɔ mu so ne maame so wugya no that's it mfie fɛn ɛna ne da ɔde ne maame nkyɛn na mpɛn dodoɔ sɛn
and I said the onwa sa ba board dum ya bona wuto na ne be bi cost Yeah. ba de me pese me capacity no yes se wo hu me se obekọ nti wo de na chi ya aben na wa nya wo aben no kan say ye ma na chi enye basa anya sa obeye sama chete na aben so na nstem a wo kan ye no abem na nti kakra me wo kan nyina ne say Jenny a Onyankopɔn aka yakoma na wafa yi mu sɛ yɛntae maame akɔsi akyi meka dio na mɛsi so sɛ ɛnyɛ yɛ ahoɔden ne yɛ nyansa ne yɛ nim gye ɛyɛ ɔbɔ adeɛ ne nsa onyame hia ano onyame hia ahonhom ahodoɔ enti wode wo honhom mede me honhom ɔno wɔde ne honhom yɛka bɔ mu no na ɛboro honhom a ɛkutia maame no so ɛno nti na wɔn kɔ akwan bi aso sɛ wɔn bɛtete mo ntɛm wɔn bɛka mo ano ato but the more you are shouting no the more they are confused in the spirit. ɛno nti yɛ mɛsirɛ nyinaa sɛ ɛnam sɛ yɛ honhom ko nti hwɛ na wano antia wo bi ɔbɛta ma wɔ ho mu na mmom sɛ wonam kwantenene no so na woka nokorɛ wokura nokorɛ no deɛ a wɔde wo fa soro a wobɛfa wie adɛn na wɔma ntimi kɔ ne ma mɛsrɛ mo bebree nkonimdie ne deɛ ɛyɛ yɛn dea nanso deɛ ne na nya no ɔnyɛ honam ne mogya nti yɛntumi mpredict sɛ yɛn sɛ ɛka ne nnɛ anaakye nanso Ọgbanyimpa so ansa na bɛkɔ anim hɔ deɛ woka de na kyerɛ sɛ asɛm bi a esi wɔ case wɔ mu biara no ne die biara no ɛyɛ honhom ɛna at the end of the day honhom ni mu na ɔmo di wie a ɛde results ne bɛba saa na wokyerɛ yi. deɛ mepɛ sɛ deɛ mepɛ sɛ meka no yɛ sɛ ɛko no yɛ honhom mu kɔ ɛno nti momma yɛmfa n'ani so nti we don't have to fight physical wodi obi atɛm a ɛyɛ physical nti sɛ nipa no kura honhom a west na wontuma ano no wɔde bɛsama ba sɛ wogyina nokorɛ no so na ade nokorɛ no yɛ adwuma na woka sɛ asɛm wei sei na ɛte te sɛdeɛ wɔn mo bɔ yɛ ano sɛ ma yɛnka biribi amfa sɛbi kɔɔto asɛm ne wei ade ntua because wɔn mo mfɛ sɛ yɛnim nokorɛ no yɛbɛka nokorɛ ɛna yɛnyankopɔn na asɛm a ɔka yɛ no sɛ ɔse meka na ɛba a magye adi sɛ yɛni kan ampredicte nokorɛ no ankyerɛ wɔn mo a wɔn mo de atorɔ bɛkata nokorɛ no so ba ɛyɛ sɛ nokorɛ no di kan pie eti nokorɛ no di kan pie a atorɔ no ntumi nkɔba nokorɛ sɛ nokorɛ no kɔ nti ɛsɛ wɔn ka yɛ ano tum sɛ yɛntumi nka nokorɛ na atorɔ no bɛdi nokorɛ no anim kan. Okay, afei maame mmra ha sɛ deɛ na mɛka
yɛnhwɛ mekae na platform pro ɛna menkae ni sɛdeɛ ɔpanin confused ɛberɛ a na ɔwɔ London na obi ma ɔyɛ interview mete paa sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ afinhyiana na deɛ ɔsɛ ɔbɛrima a ɔma no yɛ ɔmmerɛ ɔkae nso akyire yi no ɔsan sesaa no sɛ ɔbɛyi maame no ho ntoma na akyire yi ɔne abusua no atena ase apɛ da a yɛde bɛyɛ kinsia medi ka bɛka kyerɛ mo sɛ afinhyiana no ɛntimi mma so ɛfiri sɛ Kofi Fosu susu sɛ ɔno wɔka ntam a akyikyiri obi ɔno deɛ nkyekyere no na meka kyerɛ mo sɛ ɔboa